Penny Tabby. I said the educating Cassasian. I am a bar Afrane. I went home Baba Atom. Ya Madin Cassasian. Said he bear, Obi Metrin Tranamu, na Obin free a cheap. MFA Yade paying quainty. And I Yade and Sabufu Frantai. A tight tree. Said the bear, so be Bahua. Ma can't say if I cross it. I am a bar Frane. And sat at them so. Maybe be right to me. I want no one. And no anti nearby. I really am a question. Actually, we didn't have ever bomb. Open YouTube. Ready, I train one and near war. I hear when you say, we do a double board room. And me and I say, and self food now, your mamma for Bibi and Cajon. Until your son, and they show my name say, Monco Tinder. Number Mamma 19, I said, by Baba, Mamma, and my near said, yes, Sefata, Lady, and when Yamka see a Brebusi and to dear. Actually, oh, be a Kana. Oh, my radio has been was some part. In an attachment with the attendant, and it be bad weather. Hey, I don't do. I rather so I know to the new one or to the new one. Son of another moon, I damas. At fair far, my I do send you a chronic home to a Pamaya. Oh, there be, and so fell so a magian. A mamma made it enemy by any archie. Indeed. No, I'm going to the we are the ones. Yes, I 19. Afrani, the medical tattoo in your say, almost so up a fee up a boko. Then we walk on her Cotianda. But you are see by your normal 19 year. Said over bar, no by your mamma and your money said a fatter. Now, what you know, be a mammy switch. I know the foot of the man. 119 year. And you cry sober. When I come out the choir. Adam, that's not okay. See the missing would see. Adam, I find it me up a few young one. Why, Mamma? Hey, what's up for so hard when it comes? Some. I been off and never if you one day. I made the old man one day be a. Yet, tell me, say, I find I say, or young boy. Now, before I be one, I'm running a money council. Now, so shine a honor, I say, oh, young one tea. Or per se or Buffy, now on pursue or bow, but tete. So, it's so bonobo any monobo walk on a mamma by Pasuno. Said you or Buffy button up with Drew Abba. Ain't no as our proper come, now I feel breed draw Abba and Wadian, or just my own one in one country. Into a boco. And one more man. One more money, me uncle Brebu, and Cofobi Nation or Mokana met cities, Shimeno. That's a wound in me who what's it? A sambato, Cafasa. I know the other mess, fetch me and tray, then so I and Tom Sudo. Why, only said I finance him this year, or can I know why? To fetch me, and was not quite kind, I could be so watching. Now, Miss Mamma were adventuring. So, and Kaoko and Amijina, which Nami made John. Oh, Mamma, and Flower and Eddie won't come on a Macote. And yes, she must me. I don't know, young. Now, I didn't know we had your son, I do put into mine. And says, I done the cabin proud, what whatever. Nay, I dream a home. To boat in Yanya, Yamba catcher, I say. Now, when it's when you have one year, say, 1 year and cannot wire on 1 year Panamini one, but I bay, I was champagne. I was champagne for somebody at all. Maybe you go well. I've never got some of Gommy and I say, oh, now, so Mrs. Yo, your command who said, I mean, that I'm betting too. Hey, Coco, I'm a boy, the neck. Hey, oh, yo, hey,
ne ha. Ai. Enye se eyi ona. Abrabọ mu nsem ne ni ma ba ko bia me adwene fa ma abrabọ mu ntina ya na mama. Ma ye din sa no. Yew. Amen. Enu ntina na nsen. Usumu ba nyina asesa wa ye din. Ye ma waduane kura wonni. Wodo nsa wo mu a no wasore. Beto bia me tina se ya na medwene a nsi so. So. Usa abrabọ mu no bibi timi si. Na nanom apagya obi kutufu mo bi o ni bibia wo na ya pagya no ba ni pakese. Ibi so timi si. Na ni pa bia onam wo ye bi no so afrim. Arewa saba. Di sa ni mani mienu na medwene ho an sa. Ewi ase bi akra ni wo me. Eno na atumi adwendwene aja me no ho a na ase ehye so sa no. Anya bibia ha bibia. Yew. Mama. Edi ensam na wo kana ngono ngana nsa no. Ha? Ensam. Eno adwenfo be no. Say. I mean, now only say you come away, but you pass Messi, Titi once were free. Oh, Ubiso, no more when you be able in the movie and I'm more than a cashier. Sunny Mana, the dream one, the dream one in Tessia. Yo, who baby or young? I mean, I'm baby. Yo, huh? Ah, then, me who ye? And you may see so what Brabo Mamma. Many more could do it. Debbie. When you could deal with it. Yo, you are see a dreaming we. Say, oh, dream any power to one of them. We ding. A near me. A piano will dream, Papa. Piano will dream bonnet. Papa, na maybe. Bonnet dear. One minute, dream bonnet, dear, may drag your bonnet day. Dear, how my brother, dear, how me and I'm making. Dear, Shamma, so my mammy made you want me catch the week. There was a morning, he said. Oh, I'm to the beer, and now we are was in Demono. As some Shamma, so now we now be some name catch the war. Now said the old funnel. I dream for Rubino. Yo, say, men be chill swa. We to men can't tell me. No offer. Meet me a bow for my near. What's it? Did I make a show? What's the matter? Now then, why? Now then, and you're born a class. Why? Baby, maybe I'll be in a vanity. I don't know who is. Oh, yeah, come on. They may pepper no I am mamma. So do the other money to more. I did make pepper. That's we didn't know. I never for crank. But also didn't know I am mamma. I go. Hey, John. It's about you. No, sir. Oh, sir. Maybe I'm a few come of you. Fakunya ba, fakunya ba tose. Afi fakunya ba no. Mesi fakunya class na bedidi. Yo? You fa. Viu você na faz a tum. Fani na pesi, na fani cabeça de enca. Oh, você faz a tum. Di? Famini di. Di ah. Dia mama se dia uchire me. Ah, kusiania di ba. No. Afa. Just when I'm casa con utum kwa. Nunco. Yo. Afa. Timi ko sen. Afa facha me ya na ba ku mi ya na me refi me ho. Debi. When you dey so refi. So, bo modin aso obeko. Afa. So. Me fa ni man ya kro. Just you know I'm so kono. Me na mini buta nti am so ko. Say be obetuma checho amamre na amane ye.
Because I'm on for the work, Mate. When, sir? So, Semina, sister, Uncle Ya, Midujua. Upon a cushion. As you could say, what do you do? So, I can't impress her. That's the honor, me find a good day. Any day. You didn't know me. Nana, Not for you. Michel. I made you so good. Yeah, what I walk on maybe. Oh, sir. About Oh, any me uncle fear. Some come over. and now we dear and come out tell me number 7 over. Sir, And you dear, me who had dear. Jamwana Mbugo say, I told you dear. So what's not maybe I better I will be out today. You know, my conda hold ya. Oh, said you were see a booby in Tiamakwana Bedaho. And Penisi for Quabe over Chaquan to maybe a crab. In Tiamon Common. And now we dear, what down, yeah, in Cheche or therefore, yes, I am member or mamma in Cheche. Fina Martina say again, say, Mrena son, this is about Nancy, number Jin Cheche. Ti me kan gu mu ana me se ne me ba fi na ma be bo amane na ma me da ye be hyase na maba Ba fuju. The tian say better than anonymous. After the one Cassano say, what chance you have in a brenna so. The tian say, Empenny Sissi, Obrukuna Medini show. Aha. Cecilia and Casacra, and Abano, Hubana Barantian. You put your credit, Menquasha Sissi. I just really wa daruma Empenny for see yin kan ni me to tin kan tika wa daruma kan na no ya do mo echina me ba be hyase Ba fuju. Ba fu no. Wo kura ya gina ha se afi de wa wo si ahoboya so. Wo kura ya yankwa wo se yo mate. Eja se me de me somade hye. Ujo so de shikai enti bia kra obi nim da chi bia na bia mbekotokoto. Enti me do se be yo. Wonti achranka me o se be kwafum den. Ba for wonti chira me kwafu. Na me ntimi ntwe me ba na no ma yankwa himanu na me sifi na Ba for me kwafu mo wonti o. na me ba daruma Yo. Mate. Me da se O sa yo, e me da si. Mate. O tuma kwa ma chira me hwe. Mate nana. Sewa. Enti mi dachi na wo to sabo mani so sa no. Dachi na me nim say yawa. Na wo nim say yawa, obi nsa so mo adi so bo nani so. Wo yakola. Dachi me nim so be di agrofu say. Sewa, wo se di matem. Se mi di agrofu. Ah. Mate, ana jase wo. Oni o. Betimenka. Wo betimenka. Wo yi unsa bo mani so. Hu nyansa sem bi anka nche me ka che me se me di agofon se me jimi me boa me nyimi nim kokko se enwo wo bo me mani so wo be hu me me tu pafi jase ko nyanso twa dia be pini ho akwa fe ne me yakola ma wana mame eto de bi na se me hyedem na me mpiem kasa nipa ho a wo se me mpe nipa Usibi ko hedie na jase ba
eba no ensemfone enfani masem a waka kire nkonya sofo ne me say say wa asem na meken wa bofo pia we wo na nsenya me hu na me se dia me siti wadi matem na ka ofa e bia ka nkonya nyina manager wa asem akoma nafo manager asebe die nso akure watete ne hie pa wona eye de nti na ebasa mame eto bia me timi di hu ya oba o oba ni me asemaba me pia bonte de abufo oba se obi edidi matem bia ka aka me wofa na me ka kire me se ono de atete ne me de atete me oh na wote asebu wa ka ebufo mpani se bibia akoka papa enye grade na me ka jo se ma anya ne hwe me nya ne hwe sa na me kan se wonya ni bibia en wadidi watem na bia ka me akan wofa se wagu ye nkonya ne kra ho fi me timi tan ye ngu ye nkonya ho fi sa me kwa kwa kentam agu ma me bra gina ye adi ai me na wo pesa me nya de me buafu me kwa ho me bra asema me kan ye ntamasem ebufu na aba ena wa ye ade na me se ye na ntamasem akokan di ase ne se ye ntamasem na me wo na se de wo watimi edidi watam ame bia ka me akan wofa se wagu nkonya nyina ho fi no de emom na nye ntamasem ntam de won mi ntam nsem we won ntam wa na wo kire me se nye nsem bia na eska na ntam na fa ye wo de no kura ne beba me ko kentam gu ne so a ne kura bi ewom ne bepi ntam de yi firim na de me kan na se uti ne jan ntam wati ase manager mame sa na o kan de mat ntwayi ono ese wa no no wo didi watem wo hwe se de wo kura wo nyanyam sitie me dwene okura se de woni mu dadwaye akonwa adachi da wo betena so na wo didi matem wo didi watem me bia ka me wofa na me gina na ka ma hwe odin aka me aka ho adabi jode wa kan sa de amate na wo di ni dwuma ma di ni ju so wo de onim me afi wo di ni dwuma wi kura na so asa de ebufu se wi de wo de twa so me nye ne hwe me medical wo di ni dwuma de amini asem bia ba se wo za ko ye bi to aso o meka se bia kromo kwa ya ja kanta so ena bibia no ofa se abe di mi dwuma o ma me so nti de twa so nti onna na no mo nkom na me enko yi ma me timi mo kakra ma hwe akira ma why se bibia o de bibia ye cha ofa mami o be ka kire why se mo yizo na ntam ko kanta se ko kanta ma ide Ago. Sewa ina na himao. Mpacho mi do. Meji oso. Mpacho na papa ni ho. Oh, we de mama papa ho. Wa wunti na mbai. Mpacho mi. Eya wa. Yo, Adwa. Try me wa bonten ho why? Amba afọ brakatu. Anaghị ma. Wee die. N'ibisa wasa. Jewu ba afia ne di asem ne si. Anaghị ma. Mpacho obae na me wo mukase hɔ a me so gya be no gane ama me papa. Ti me kotowa na me hu se obi anu me. Me so me sa ha me sa de no. Me dane me ho se me so yi. Na me bufu ya. Oh, Debbie, sorry. Sorry, why? Sorry. Emane how? Sani see. Na patron ma sheta. Na me nim so no. Oh, mate. Wo baby ni ho no mo a. Be ma so no sobone a. Obe jeja ho. Ana obe deshe. Ene sa oba no ni suban. Nti de wo ye no. Se ye me a, ka me ya chensa. Nti emane how? What? Nimu. Lesro. Enka nchiri obi a. Emfa ntoto wa no. Emma nkofo nti. Eba se ebe ye ngwase. Bi be kame. What? Banjo. But me mo so nche. Mehima. Oh, chasi, ampa, chasi. No kwasem se to de bia na nkomotenten ye. Se mehima aba machi.
ana me nso mayi ma so tie konkon nya se bonko ma na me ma so timachi we kura de mama ho me ba yi ho sa eh na hima wa hine fefe se bi produce wa hwese one powerful bracket na hima wa bru mi ahia se bi bru se bi ku ohima mu a titi ohima mu na wo ba ne na se wo ba no yi eno na se hwehwe ma so kaka na le jase ma ne hwehwe waso na wo wani tu ya se me ye wo be se si ano enkete si ana wo mo wo krom ha no me dwene ho a wo se me bopino wonom na me timi ne wonom edidi nkomo na wonom anim keka manim na me so me asembia ebia ne bibi kura akiri woni so a onti menka ne mom me pino wo mo saade a ekina bi ne bibi kire ne so a obetimi aba me nkyɛn ha na no kura na hema aba me ho eni asemi a akiri me sui me nkɔbɔ na hema ama ne ye enti sese no saade ni nti na ama ma bɔ pini ampa afo brakatu we dia bɔ ni bia ni no kro na wo kan o enti we dia kura twetwe nkɔmɔ awi sa eni mesɔre yo ampa afo brakatu eni nkɔmɔ a ye die no eno ano no me ga ko ba wa na meje tie mi ne ntufu se enna yetu ne bafo hwe ewiase mu ye tie ai de bia ntufu wo se me mafutu ti me wo saa wo se me mafutu ti me wo saa ise daachi ye da wani mu nti ana hwe wiase ye wo ade a eja na eya hometie na ya hwehwo ni se obi betwa ntro de ato obi so asɛm nipa nkaye na wobɛka de ato no so sɛ saa kɔpɛ mu a etim de nipa no ko wie fiase ebe kura etim de ni ko wie wowom enam tro ba ko a obi twa de to obi so nti ana asma ka le utse mse na me de mama ede oh debi meba wonya hwe na hu se wona montitiye mu a daachi bia no obeba bedi akonwa nti wenyina eka saa entitiye no ho ai wo se me kyerɛkyerɛ wo na daachi bi no wa ma saa de ni ama wa brabo bra wo bekwa kodi akonwa eno yeso oh wa hin we de wo ye trofo wa hin a wonka no kore wa hin o ye wudini wa hin na ama wa konwa ho agufi nti na me sraw hwiye mame wati e ma saa de ni bi mfiri wa brabo mo da di no kore amen nsema okay di emia na woni me kase zo tumi obaso woni se de me sitie mi ntonto bia so na me nye bibi ntia obi a depi se de wo kan de ase de ma ye bibi na wo depi nana woni ntonto obi a so woni bibi sa nenso e wo se me kyerɛkyerɛ wo je no amu nana no man kyerɛ wo se de esi frantoma se de esi etutu mentema na wo befira bi ni nyina aka mate waka me dase kura na me se kama no bedi nkomo bi ni se wasa be sinkunye de tiere se mame hwe ni ma ba ko mienu bia ene mabrabo mu na mame mpanyini mu na mo ka mo asem se kudoso ntina fa ko ne de enye ni wase na maye be ma yiso de edi se me dwene se be ma to se me tubata na me kobo brakaka na me hu wiase se wo fi wo maame ene wo busuan nkyɛn tu kwan abobra me se mani sine na me hu bibi sa mame oh edi me hu de wo ka kosi wo hwɛ asam na me ka ye enti na sesi a wo so wagima na wakosi bɔne a wo pese wo betu bata na mame ya men nyene sa ba ne me
asɛm a wohyɛ aseɛ sɛ wo ne me di nkɔmmɔ yi wakyɛkyerɛ mu ahu sɛ adedi ɛda m'anim ne nnipa a daakye bi mɛyɛ nti ɛna yɛ a wotu me fo ɛnyɛ saa ɛyɛ nkɔmmɔ a na mepɛ sɛ me ne wo di ɛna ɛsi asɛm bi sɔfoɔ hene asɛm bi ko wodi bɛbɔɔ so a me so mede tu so nyɛ nnu ntira ɔdaroma mesrɛ wo wae na sɛdeɛ adehyesɛm ne ɛkurom ha nneɛma sitie no mepɛ sɛ metu kwan mekɔbɔ bra wɔdaakye no sɛdeɛ ɛwɔ kan ɛdimi si abɛnya so a mehu sɛdeɛ mɛsi ne nnipa a ɔmo firi kuro foforɔ so baabi firi ha na mɛsi ne ɔmo atena ɛno nti na mepɛ sɛ metu kwan ɛnyɛ bɔne kwan so ɔdaroma nana nka mɛsrɛ wo sɛ yɛ tena ha yi a na wo maame sisi waa ne me ba me ni da wo so waa na me ne oti fidua mu ase asɛm bi a me ne susu ho me pɛgya me ni a waa ne me ni tɔ w'anim sɛ wo ni wo no ma ne te sɛ makɔ wo fa hɔ na sisi wo koi waa na me ne bɛtena fia ana akura yi waa na me ne bɛtena na wo fa kura pu obi ne susu asɛm no a waa na one ne bɛsusu sɛ ɛbɛyɛ a tena ha yi a ate tena ha yi a mame mesrɛ wo ma na nyɛ sɛ bia asɛm ayɛ den sɛ mpo sɛ deɛ wo kan sɛ wo nko ano mekɔ a w'ani nka wo fia mɛtumi ne ɔfa akasa na mfana no na ɔde bɛɛ mmienu nyɛnsɛm ba bɛka ho fia sɛdeɛ w'ani bɛka ɛdi sɛ mekɔ sɛ mekɔ baabi a mekɔ yɛyɛ mmoa mo kɔ yi ɔfa ne abusuafoɔ bi so wɔ hɔ hɔ na mekɔ nkɔ baabi obi kurom bi a sɛbe mɛma akɔyɛ hɔ wɔ atemase mesrɛ wo maka ne sɛ ɔnte ase a mate sɛ woka sɛ waka ne sɛ mente ase a ne mfiri wo koma mu mate na mate ase gyidi gyidi bra no bia mɛba bɛhwɛ wo mate mɛbɔ mpayɛ pama me sɛ merekɔ no nneɛma nkɔ yie ma me biribiara bɛyɛ yie biribiara yɛ yie koraa na mate nso ne da ase